Kyɛfo ɔdɔ mu wogye me sima ba ɛsɛ na ɔma aba. Minista ɔbɛburu bɛgyina akyɛfo anan mu ɛne wɔde hyɛ kansa nyina no mu ama wɔn mpanyinfoɔ bɛyɛ nyinaa akɔ aba. Mmaneɛ kwan so ebu sɛ ɔnante si yɛ ɛna mpanyinfoɔ bi na awie yi. Ɛsɛ ɔkutu gyina si yɛ tafa wei. Yɛwura akyɛnfoɔ, nananom, ɛdi ka yɛbɛda mo ase na yɛde nkyia asi yɛwura akyɛnfoɔ ne mpanyinfoɔ a atwa ahyia ha sɛ ɛyɛ ɛda efiada yɛante asɛm dɛ sɛ ahomakye no ɛna menya no nteɛ sɛ egya atɔ ɛyɛ Adum PZ abansoro bi wɔ hɔ ɛso. Anwentwɛn no ase koraa, yɛde mirika kɔɔ hɔ. Fire service nso bɛduruu hɔ around 6:04. Wɔn a wɔbaeɛ, wɔyɛɛ deɛ wɔbɛtumi biara anɔpa no. Na saa anɔpa korɔ no ara no, na His Excellency the President reba ma yɛakɔ nkareɛ akɔdi dwuma bi wɔ hɔ, wɔ forestry. Deɛ ɔbɛduruu airport ara na mebɔɔ no amanneɛ sɛ asɛm a ato yɛn nie. Na ɔbaeɛ no nso sɛdeɛ ɛhɔ teɛ no, na ɛwɔ sɛ ɔkɔ na ɔkɔhwɛ na ɔde ɔno ara n'ani hu deɛ ɛkɔ so no, ɔtumi aba yɛn mmoa. Ɔbaeɛ no so ampa na sɛdeɛ gya no ano den teɛ no, na ɛyɛ m'animuasɛm. Na ɔfiri hɔ kɔwieɛ no, n'anadwo no, na still ne gya no da so rehye. Na wohwɛ aborosan no ntam ne KMA building no a, na stores bebree wɔ ɛhɔ, container container ne stores stores. Ne nyinaa deɛ na ɛsɛ egya no ayɛ no ahye no koraa. Nti anwummerɛ no, yɛhwɛ sɛ deɛ ɛrekɔ ne sɛ egya no ano wɔ den a, na ɛwɔ sɛ yɛboa na yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so yɛbɛnya mfidie akɛseɛ a ɛbɛtumi ayi mfimfini no nyinaa na aboa na ama firefoɔ no akwanya ama wɔatumi asave shops no bi. Nti anwummerɛ no deɛ ana me ara mekɔɔ hɔ kɔgyinaa mu firi nnɔnson de kɔsii n'ahomakye bɛyɛ 1:28 am ansa na yɛatumi anya a bit of control atumi ayi mosque no a ɛwɔ building no hɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔsɔ mosque no mu na saa aba bɛfa baabi a Otumfoɔ runabout no wɔ no. Na mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwɔ ɛhɔ a wɔn nso di dwuma no, wɔn nso annya yɛn mu. Wɔboaa yɛn ara kaa fire service ne security agencies no nyinaa ho ma yɛtumi nyaa a bit of control. Mpo adeɛ kyee Memenda no, na gya no da so hye. Ɛnnora, na gya no da so hye. Ɛnnɛ yi, wokɔ hɔ a, nwusie da so wɔ hɔ, ba ayɛ te sɛ bɔɔla so gya no. Ɛwɔ hɔ a na ɛreba kakrakakra nti fire service ne mpaninfoɔ no da so wɔ hɔ a wɔn wɔ sɛ biribi firi akyire ba a wɔn bɛtumi ahwɛ na wɔn asɔ ano. Na nokwasɛm ne sɛ ɛhyɛ aseɛ no nyinaa ne wura Kyanfoɔ wannya yɛn mu because ɛnɛ yi na ɔkɔdaa ɛnɛ yie ɛfiri sɛ nananom ne otumfoɔ nananom na ɛwɔ hɔ a ɛdi dwa nti ɛnɛ kakraa yi na wafrɛ. Mommra na momma me deɛ ɛkɔ so. Kyerɛ sɛ mbra no bra no na mema yɛkɛyɛ me ne ɛyɛ me coordinating director, chief director ɛba ɛbɛma no briefing deɛ ɛkɔ so nyinaa. Nti ɛnora awia ɛna Nyankopɔn nkyɛade agya no tumi kɔɔ fam ɛmaa yɛ. Nti yɛfrɛɛ adwadifoɔ mpanifoɔ ɔmo a ɔmo deda ano no ɛna ɔmo hyiaa wɔ RCC. Nti ɔmo ano disɛm ne deɛ ɛha wɔn nti ɔne yɛn hu sɛ wɔn de nsɛmɔmo nso so ɛnam kurom ɛna president nso so nhyehyɛeɛ a wɔde agu akwan mu pɛ sɛ ɔde boa wɔn nso so na wɔsi yɛ ma wɔn ehu ne nyinaa nkanfua no so kuro no ɛwɔ wura sɛ Asante region ne Asante mantam deɛ yɛade yɛ ɔno yɛ different kakra nti yɛntumi ɛnsɔre sɛ yɛyɛ amanyɔfoɔ yɛbɛ sɛ yɛkɔ ahead kɔyɛ biribi a berɛ a yɛma na Otumfoɔ ma yɛn ne nsam nhyira. Nti ɛnɛ yɛbaeɛ a na yɛba abɛ briefly. Yɛwura Akyamfoɔ no ama Otumfoɔ ate na nananom moataa yɛn akyi na mo nso mo adwenkyerɛ ne nhyehyɛeɛ bi a mopɛ sɛ moboa yɛn na yɛtumi ma yɛn nuanom tumi san kɔdi dwa animuanimu yi ara no, yɛatumi ayɛ saa nhyehyɛeɛ no. Before sɛ mede details no bɛto dwa no, yɛreba no, yɛne mpaninfoɔ a ɛdedɛɛda service no ano ne KMA mpaninfoɔ na ɛkaa ho bi baeɛ. Regional Fire Commander, eh, Commander Peter Tete, wɔn na ɛka yɛn ho a wɔde yɛ baeɛ no. Eh, Acting Metro Coordinating Director, wɔn nso na ɛgyina me nsa bonkum so yi. Metro Finance Officer, wɔn na ahyɛ suit kamakama ɛgyina akyi. Metro Engineer, Works Engineer, Engineer, ɔno nso na ɛwɔ ha yi. Physical Planning Officer, ɛno nso ɛwɔ ha. Ana NADMO region no nyinaa Regional Director nso ana ɛwɔ yɛ yɛ yɛakyi yi. Mo ara mo nana Zuba, ɔno nso ka ho bi a nansa ne nnɛ nyinaa ɔnae, ɔmmɔɔ n'ani mpo. A menni hɔ a mede m'akyi gya no na wahwɛ sɛ yɛbɛtumi atoto biribiara na me ba bɛka wɔn ho a na yɛaboa ma dwumadie no atumi akɔ so. Enti nananom yɛbɛda mo ase na yɛma mo yɛbɛma mo briefing on the damage a akɔ so so far ɛne nneɛma a yɛpɛ sɛ yɛbobɔ so na eh, moma yɛ tumi na moma yɛ kwae a na yɛatumi ne adwadifoɔ no aka abom ayɛ no sɛdeɛ ɛbɛtumi aboa. Nti aborosan a ɛwɔ hɔ no nyinaa ne stores a ɛwɔ hɔ ne container no, woka ne nyinaa bɔ mu a, so far registrations a yɛbue book no, nnipa dodoɔ a aba aba bɛyɛ yɛ nnipa 1484 ana wɔn aka wɔ hɔ a wɔn aba bɛyɛ registration with us. Wɔn a wɔyɛ bodua bodua a wɔn nni stores a wɔtontɔn wɔ kwan ho a wɔkurakura nneɛma ɛne deɛ ɛkeka ho no, wɔn nso yɛ 137. Nti woka ne nyinaa bɔ mu a, yɛwɔ 1621 people a wɔayɛ affected ɛwɔ ɛhɔ a yɛgu so a yɛyɛ registration no, yɛn closing yet. Nti obi a waba bɛyɛ registration biara no so, NADMO ne KMA ɛ verify a make sure sɛ obiara mfa ne ho mmɛhyɛ mu abere a ebia na ɔnni dwuma ɛwɔ hɔ. Stores a ɛwɔ ɛdan aborosan no mu nyinaa no, sɛdeɛ ɛteɛ no, emu 425 ana wɔn kaeɛ. Bawɛ aborosan no esisi hɔ na egya ne nsuo no sɛdeɛ aka no no, sɛ yɛka sɛ yɛsɛ kɔyɛ pentima nwentɔ abere a yɛama engineers ankom amfa nkotu yɛ fo ɛwɔ abɛɛfo kwan so a, yɛahwɛ yia na yɛaba konya problem. Nti engineers no ɛwɔ hɔ a wɔyɛ biribi a yɛfrɛ no structural integrity test. Nti wɔyɛɛ no a, buildings ɛbɛ qualify no nyinaa no ana ɛbɛ pass saa test no, yɛbɛtumi ama wɔn akwanya na wɔn astart asiesie. Deɛ ampaase saa test no biara deɛ, ɛwɔ sɛ yɛtumi dwiri ne nyinaa gu na yɛhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛsan asi no foforɔ. KM deɛ ɛna ɛwɔ akyire hɔ no, deɛ ɛbɛn Kejetia Phase 2 no, ɛno nso no, ɛm sɛ akɔ fam paa, ba ɛyɛ aban agyapadeɛ nti no, yɛpɛ sɛ yɛnya nkrataasɛm no nyinaa na yɛhu sɛdeɛ ɛteɛ. Wɔama yɛ anoba sɛ Nyame yɛ adom a by Wednesday na wɔn awie saa integrity test no nyinaa. By Thursday ne yɛatena so wɔ KMA ahwɛ anamɔ a yɛbɛtu afa KMA deɛ no ho. Obiara aka biara ne ne stores ɛka ho a ɛyɛ ɛɛm ɛɛm lockable stores no, yɛbɛ engage wɔn no na deɛ ɛwɔ sɛ ɔpulli ne deɛ down no anaa deɛ wapaase test no ɛwɔ sɛ animuonyam yi ɔtumi ba ho na ɔbɛyɛ renovation no na yɛatumi ahwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ no saa. Deɛ ɛsan ka ho bio yɛ sɛ president ɛfiri ha ɛkɔɔeɛ no, adeɛ kyeeɛ no, ɔmaa ɛyɛ the legal counsel to the president a ɔyɛ former attorney general eh, lawyer Marietta Blue ɛbɛhwɛ akyire ɛma ɔbaeɛ me ne no kɔɔ ɛhɔ ɛkɔhwɛɛ deɛ akɔ so nyinaa. Adeɛ san kyeeɛ nnora no yɛyɛ engagement no, ɔmaa gender minister ɛne MASLOC CEO so baeɛ ɛma yɛne wɔn ne adwadifoɔ no nyinaa hyiaeɛ ɛma wɔn maa support kakra for animu animu yɛ akunafoɔ, single mothers, ɛne wɔn a yɛ very vulnerable a ɛwɔ sɛ wɔn nsa kɔ wɔn ano no, wɔn boa yɛ with 100,000 sɛ yɛmfa nsɔ wɔn ano animu animu yɛ a pending sɛ yɛbɛyɛ assessment no bɛwie no na biribiara a ɛwɔ sɛ aban de ba yɛtumi de aba. Ebio as part of support no nso so, yɛfrɛ contractor bi Aboagye. Wɔamake available ɛyɛ 500,000 sɛ saa vulnerable foɔ no soso no, yɛ identify wɔn na emu bɛyɛ 50, yɛntra ne ɛmo wɔn 10,000, 10,000, 10,000. Nti over 24 hours no, support aba ɛka kɔ bɛyɛ 6 million no. Yɛne adwadifoɔ no tena ase na mo ma hu wei ne nyinaa sɛ ɔmo yɛ registration ne wie na ɔmo ba a, ne yɛahwɛ kwan yɛbɛfa so a ɔmo a ɛyɛ very vulnerable no, yɛbɛtumi ahwɛ ɔmo anim anim yi a na ɛtumi aboa. One thing na ne ha adwadifoɔ no yɛ scraps na aba abɛgu so no, na nkurɔfoɔ bɛ sɛ ɔmo bɛsesa na ɔmo twe na ɔmo kɔtɔn. Adwadifoɔ no de bɛto yɛn anim sɛ ɔmo pɛ sɛ anka ɔmo antɔn ɔmo adeɛ, na ɔmo tɔn ɔmo adeɛ akakra a ɔmo bɛnya no, na ɔmo ahwɛ deɛ ɔmo bɛtumi de ɛde aboɔ ɔmo ho. Ɔmo ba yɛ mmerɛ ne ɔmo hyia ne hu sɛ ɔmo mu nkyekyɛmu no ɛdɔɔso kakra. Yɛbɛ sɛ wɔn ayɛ tumi na yɛwie na yɛhu Kumasi bere ne yie a, yɛne ɔmo bɛhyia na ɔmo abie bank account. Ɔmo bie bank account a, na afei yɛtumi ama obi aka wɔn ho na ɔmo kɔtɔn saa scraps na yɛmo yɛ ne yɛtumi adi akyerɛ hu adekorɔ pɔtee a ɔmo de yɛ yɛtumi aboa in that regard. Ebio, footbridge no, the opposite side no, the same settlement a na ɛwɔ baabi a ahyɛ no, ɛyɛ the same one ana ɛwɔ other side a. In fact, bɔsɛ fɛ bɛkyerɛ hɔ no, egya ne tɔɔ first one yi, kwan a ne yɛbɛfa so yɛbɛnya access de car wuram no ne yɛ very difficult. Yàmà NADMO ɛne KMA ɛne dwadifoɔ ɛne temamufoɔ a ɛwɔ hɔ no abakɔdi nkitaho sɛ efiri ɛnɛ ɛde kɔ ɔkyena no, obiara ne container si ɛkwan mu a ɛyɛ ɔma mark for access for vehicular routes no, ebɛpɛgyapɛgya no nyinaa na yɛamake sure sɛ biribi koraa, yɛnka sɛ biribi si, biribi bɛsi mpo a, yɛnim sɛ yɛbɛtumi anya access a yɛbɛtumi de aboa firefoɔ ama wɔbɛtumi ɛde ayɛ wɔn adwuma. Ɛhɔ naa bio, wohwɛ on the right hand side a, wɔn toto nam wɔ hɔ a, wohwɛ aborosan no ho a, ɛhɔ nyinaa no astaining with smoke no. Saa fire activities no, yɛn pɛ sɛ yɛbɛkɔ so wɔ hɔ, nti yɛne firefoɔ no hyia anɔpa yi a, ɛnɛ yi yɛpɛ sɛ wɔn ne wɔn engage ne yɛn kɔ a, wɔn bɛba so, wɔn bɛtwe wɔn afiri hɔ kakra sɛ bɛyɛ a yɛn nkonya atorenkyɛn biara wɔ yɛn nsa so in that regard. Nti otumfoɔ kyerɛ me nananom, yɛbaeɛ a, na yɛpɛ sɛ yɛma mo hu anamɔ a yɛtutu so far ɛne development aba so far, na moving forward no, yɛpɛ sɛ yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aboa ne yɛn nuanom no ɛsɛ atumi akɔ akɔkɔdi wɔn dwuma ntɛm. Na wɔn kɔ so so a, yɛmpɛ sɛ wɔn bɛkɔ no bɛkɔ akɔyɛ dada deɛ na ne wɔ hɔ naa na asa deɛ asɛm foforɔ aba. Wɔn haw ɛyɛ sɛ yɛma kwan ma obi firi baabi bɛsi a, ayɛ ana asisie akɔ akɔba mu. Nti nka wɔn pɛ sɛ nka wɔn asi wɔn adeɛ, yɛn mo wɔn specifications of how a yɛpɛ sɛ wɔn nyɛ no, na nka wɔn a nsi wɔn adeɛ, na nka terms of and condition biara nka wɔ hɔ biara no, yɛne wɔn nkɔ na wɔn hu sɛ wɔn bɛnya wɔn a space no back to themselves. Nti bɛ ne wɔn kaa sɛ ne tena yi ne asase asase ɛwɔ santomatoma nyinaa yɛ ewuradea. Nti meba na mekɔgya ma nom kyerɛ wɔn sɛ sei anaasɛ sei, na meba ne ewura se ɔma yɛ kwan a, na makɔyɛ torofo. Nti na me sɛ mede ba na mede abɛto ewura nim sɛ deɛ nanka adwadifoɔ no ɔmo pɛ no ɛyɛ sɛ nka yɛn supervise wɔn ne yɛma town planning foɔ no ɛmɛ demarcate na materials a ɔmo mfa nsi no ɛwɔ so. Yɛhu sɛ na illegal connection bebree wɔ hɔ, na support ɛba yi no, yɛmfa ngyina so ngye meter ma obiara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a risk of fire moving forward no ɛbɛtumi akɔ fam. Nti basically no, na adwadifoɔ no ɔmo concern kɛseɛ paa yɛ sɛ nka yɛn mo ɔmo kwan na ɔmo a nsi ne supervise wɔn. Nti mede si no na in a nutshell no, one, buildings ɛyɛ lockable na asɛe no, ɛpɛ sɛ ɔmo nyɛ integrity test yi a, deɛ ɛbɛpu no down no ɛne deɛ ɔmo bɛtumi ayɛ renovation no, yɛbɛma yɛwura akyamfoɔ ɛne nananom ahu. Deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ baabi a ɛnyɛ lockable na ɛno no, adwadifoɔ no pɛ sɛ ɔmo rebuild no, kwan a ɔmo pɛ sɛ ɔmo fa so ɔmo rebuild a ɔmo de ato yɛn anim no, ɛna na yɛpɛ sɛ yɛbɛgye ho akwankyerɛ. Na deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, yɛyɛ registration wei nyinaa wie a, president se yɛwie biribiara ne nananom awie no, yɛma n'aso nte ne mmoa a wɔn so wɔ a ɔpɛ sɛ ɔde bɛboa wɔn no, yɛtumi ama n'aba, yɛtumi ama bɛboa wɔn ama wɔn dwuma atumi akɔ so. Nti wei deɛ mede bɛsi ha na mada nananom ase. Nti no aseda kɛseɛ paa ɛde ma Reginald Mensah ne n'apamfo no nyinaa, na nananom nso nyinaa ɛɛfɛ. Ɛkyina lodu yɛn nyinaa yɛnhyia ha na yɛmpɛ bus na yɛn nyinaa yɛnkɔ yɛmfi yɛde nkɔhwɛ. Anyɛ yi koraa no yɛne yɛn nananom na wɔn hu sɛ yɛba. Nananom Kumasefoɔ nyinaa bɛn. Ɛsɛ yɛdwen wɔn ho. Nti mo mmɔ mmɔden a ne yɛn nyinaa ɔnyɛ kɔmɛti sɛ fɛ kuro ne mmienu ne mmienu. Yɛn nyinaa hyia no yɛn nyinaa. Menua Mirisa deɛ sɛ ɔno deɛ he's on the ground. Ɔgyina hɔ a ɔyɛ adwuma da biara. Yɛba bɛto no na ahwɛ deɛ akɔ so ne nyinaa. Sɛ nsɛm titiriw a ɛka no.